Aden bana. Aden. Aden. Aden na. Papa, you know to me what you are. Me uncle you will work the 2 hours. You just have to remember. Oh, we be ya. Not to say. What day? We are there. Our. Woo. Hey. Cha. Oh, yeah, then. Oh, yeah. Hey. Menko dira cheto ho nko pe dibe nto mele ono ate oh ko dira cheto ti ka ba nto ma no ko pe dibe wa to bi abule wa ote so pasana wa twa mi se ye awie bu insha wajo papa Ade pala. Me hu you. Ni me hu ye. Yare. Ade yare na yare. Ni se kroma do bi aya malaria. Hey. Ade. Malaria. So to we. Ade pala. Ade mapa malaria ho na. O kroma so kwa me nya malaria. I said, do to them before. I must say, isolation is a danger. You never empty and mess. Malaria, also, it's a local isolation room. I call you some of your malaria. I would enjoy some little bit. I don't need to be said, there was some from some maybe some Malaria, and I have 50 this year. Deepena. Uji aduane na udia kwese dem ase wudi ase wontimi ne di saa ne ma atepena kan de ogu bi a kire me uni abema ne ade na di ba bia odi BBC me ede ase ka kire me some more. That's it. When I saw you, was so happy. Some William. Mama, hey, so you can't say my chairman, me and run to my. Senta we obey the day for me na makaza me atreno mengaje no so na hwanso na makaza o mana mane we me ameko okuni ye meko me kwanya mefa so ene de me yin se ne se me fa ho adwene ha ubenyi se ne na de bisi ben bibi chutu mu pone se ubetunyi se ne gwa hwi I want to know about the so say you saw also say Tipena Edi musu se mo Ni se so ba yi musu se so ni se me na me dia me na aba mpo wo so me hwe nipa me ne nyam wo so me hwe me pese me wo se me hu nyam ne nyina so na e se me ntimi ka jema me wi asese iti hwe na wa fa nkoto na ko ka kire ni se me no benya acho woni me benya so ma kan to se ko ka kire menka ne mo bu ko ya be fa so ale ne be kasa se ne ko si ko so ja kwantia oka esme ko ma fa so me ne be kasa ndi ni se jo ho kitwa se ya I'm not sure, no, probably. There's a member of the what's about your voting?
nti o ka say this so ye pena boni about me so about them ukua be fa so be ka kire maame no me can't tell no it's true hi ni say I see Suban yo c'est des tibia et BP yo ba ko be fa so ana maame be kasa ne che ne be ma won nan one by the biane si okra woni wudun say wo mo anu ahare je biane na ade de na how mensa esi suri ase na bibi wo wi ase se bibi ni wi ase a ke da kura ye ntue punu masuru nipa nyo nipa hu okuku seku esi suru nipa enu ntina me me dwene me mensa enipa nye okuku seku yenso nipa tire su ebi anu bese bia no wakwa me nuanti na asamere ma wo etufo bo no na nka koya abontin si nipa wato Madamfo mo na aka dwuma me di wo wo ba ka sa nipa anye enipa ya ga wakoto obi mu na ka be fo bi wa bra wa mbokokoko wa ntore nkra sa me pesa me fa wa fa ne wiem ya ba ka sa nipa anye on se metia me dwene me wo ba ye nso a on se mo na to sem na Asare ba na onye ade amoye no me se amani pado anu adwo ewo nipa ene odo ben bio nipa nye ense mo ne keka yense mo ne keka na watuma senti na fia mesole anam timba bi din edwene me huno se no asem bia meka no fia bia se nya sasem ana se nya sasem kura na nam de mo na asem ebem mi bie ma no se me no mi bebusa asem kra mo na tuni se die mampra bo adu no ehia maseme asema ba adi asam na ba awu mama ya mhwe meta ha ade pena waye do ade pena nyim ha uchecha wonyim ade pena nyim ana mi obata ya mi ma chem na wonu am nyinyi tifi ate wonyim ana techa wan kan kire me na wo ba maka twatwie ana wo bo amane de na wo betumi aya fa ho mami na techa wo mumi ta bi nipa enye se omuwo me yeni nua be ma na hwese de mesini ade pena sika sadi agrofa ebia wo nim se obekan wo betiatia na abojojo nti na wanya kokodu aka hye me no so ka che me anya bone ye na me so ba bo amane yi aja pananyam ana techa mimi nim obeba betu me fia obeba betu me ha o ma se ma meka bia manugu so amekan obeye ndede sa ono so ompe ntiatia ompe nimka onso ko yendede nti we nyame na meka hye obeda wabo amane okokwanyam ana techa me dia won kan kede me woni me dia o ka kede me a ade wa awie bi anyim ho na wo o ka kede woni wo awie bi wo ade ba nya wo a woni wo ka kede ye na de asie no no nti ko hu no ni bisa na be ma one na nyam oye obeba betu me na se entuani mu na mo de kwa kotu na ni ma na hukua be fa so yuja kasa be biribi no why okay bisia na esi no I say why ya well asemben ena wo ma mengi enya ya na asemben ade pena ha Asare mwada what is it lise me now you wanna me Asare me simuse ye me simuse na wo nyima me de wo nyima say de o nyima na okọ no mani Asare ni una wakasai debi na se me se na motie kasa se bi ye fun se ya papa ye fun o de pena hapo kata woni di matemana na zan fun na baso ni mi de o fun wana na wo refi ni pa o so ne tia o baka jem se me na wo ho dane debi kaka wadwiri mo be ma asemo ma ni kuso ameka ade pena se di o sutie e wo koma pese ni pe bi be fa no ma yo basa en kesi asemso e mia Madamfo kofi se mo kofi ka fa ho ne
Na bema de wo hono mo a yɛsɛ yɛsɛ mo wano ɛyɛdu nsɛm no akɔso akyɛ ɛna me so meti wɔ no mepɛ wasɛm nti na mepɛ sɛ mebɔ so nanso baabi akɔdu no deɛ adeɛ pɛ na aboro so asɛm nsɛm no ɛnyae ebi wɔ kora no a mefrɛ kora po sɛ mede ma no bɛka ei ɔtutu me ho mmoa saa kyɛ sɛ wɔyɛ wo defe sɛ deɛ wo sitie bɛɛ si bra na wobɔ wɔyɛ sɛ bi ɛmutuo kyɛnsee na wɔwɔ ba kurom ha no mu a wona wo sɛ wo mu the last time kapore deɛ ɔka yɛ koraa deɛ sɛ yie ba a amanfoɔ abuke wo to hɔ time by time sɛ ka mengyenya ka gu abubu kora gu hɔ koraa nka wo na nyina abubu nam sɛ asɛm a woka deɛ me nua ɛnyɛ baako ɛnyɛ mmienu kyɛ sɛ countless times a waka kyerɛ bi na no ka sɛ mo akyerɛ Kofi me so me mete wo adeɛ pɛ na me ka kyerɛ wo yɛ me dɔ me ya no kora me ka kyerɛ wo pepɛ wo sɛ me hu sɛ ya na makoma nti me ntina ho ma me a me yɔnko Kofi ɛmfa saa sɛ mu ɛniw wabra no dana no sɛ ne yere ne sɛ ne girlfriend sɛ ne yere ɛniw na wo sɛ gu anim ɔsesɛ mesrɛ wo fa ho adwene mepɛ sɛ Kofi me dɔw ma ne yɛ ne ya na ɔmu sɛ sɛbe adeɛ ne kura wo na sɛ woanyɛ ne ya wobɛtumi kyifrɛ wo nsɛm ade ma surprise wa na saa sitiri ne kra medɔ deɛ pɛ na medɔ ampo wohwɛ m'anim Aden just look into my eyes with your eyes me ho hwɛ na kyerɛ sɛ wodo bi na deda na wotɔ na wotwɛn dɛn sɛ Kofi no wayɛ si akwan medase senti na woyɛ si a na mawu koraa menye obia kora ntena ma ne nte bibia kora sɛ aboa no wobɛka me kora nipa koro bɛhwɛ sɛ wo kora wo mede ne tima ne nka dwene mu mmienu ate ma ne nhaw ɛnka sɛ Kofi ɔne me ma me ba wonye ni sɛ mɔhyehyɛ mo sɛ mɔkyɛ me awewe sɛ baabi kaka na wo so awe kaka deɛ pɛ na yɛ mme sɛ mɛtumi abɔ mɔdua kum o mɔkyɛ me we saa ntimi nkyɛ wɔ nwe sa mpɛ sɛ me nko a mefa we mante mmienu aka nti ka mo gyama no so wewe na wewi a sɛ meyale nko a nkyɛ Kofi asɛ na fa me mate fa me nko a meso mɛhwɛ wo yie sɛ bibia mɛyɛ bia mede bɛfa wo sɛ mede bɛhwɛ wo no mede bɛhwɛ wo ampo tiniti na na bɛtɔ sɛ mede Kofi to na wo yɛ ho fa me yɛ wo kura na mbɛ sɛ metwitwa kura ku kura ampa wo dɔ yɛ wicked yɛ mo nko yi wat nda mate ɔgyina hɔ meka tɛ mapene so ɔgyina hɔ ɔdeɛ pena sɛ wo sɛ ɛne sɛ wotwi kɔi sɛ wɔgyina ho yɛ mmoa bɛba na wobɛn me saa na agya atɔm ɛnyɛ ntɛm wɔte sɛ yɛbɛmɛna fɛma na woyɛ Pacha na me adum na hɛ sta pacha me bra Asare ho mfa no ana osi me mefra ho bra sisi a na me abɛfra me bra de sabisa ne ma me ne papa ho bebe mu no mu hwi mu fitan pa mu ma fi de kɔtɔ Oduma na sɛ menya drugstore aduro mentɔ aduro menya nurse bebe o osi me mfra wo bra sɛ wo ba na wo so ne mu kra mpona wo pɛ ɛde yare type no minimo hey na Madamfo Kofi wai obi na so ma na hospital omo nyina ma ko obi a ni ho no na osi me mfra wo bra Samu misu minisi ka wo me ho oh sika kra de nsuro bi hyana ta so sika hyana ho tio na wanka santimi so lu me dabi o hey stade pana we de stade bizi jina wo ya me obo ni ye kuku na me bro so wa me mitimi so ni ti aso we hia yan ko wai man ko acha wo chira ko wai wantimi mpio wantimi so mu ko mani mpi dabi wantimi
My mampam, Obi Casamint, a dear son. The point is on Madame was a musi. A dear penna. The same moon and a pouch. And you many down. A crab in the sea and cinema, as I didn't happen with patch. Man can't tell me, son, when you don't that. What she said, you meant to start to show you a catabine. Sakwan and who's a cocoon on number 4 on at not so bad. I'm so yay, Mamma show. Good Samaritan, my regiment say one. Shakwan me fast, we get to me and someone. Don't come. Ate, you get to one said that now shall be. What should I shall be? And the penna. In the Kodia, share me so. I said, be both family so. In your dear, me dream who say, yes, sir. So, Nim, Kuma, say, me never say, Sanya man, me nippy. Miss Fachem, what? Fachem and come up to a jump as a missile, a catcher. Did your mummy and suffer to us with you? To Yachap. Oh, dear, Bobra. Yet, you say, they see and say, man, shed down your dear. Japan, your bar power. Your bar, say, me so bad. Your bar, say, come about your bar. Miss Osel, Capessa, me no mean yet now. Maybe you need your boy of me per se. You can't bear him, not just all shaman in Madame. I owe it. It took us the beer out to me, which you condemn, but to go to the yam, we am a coffee like you. You need some street in my main tune. There can't happen to street, mamma. It is as I know what you are. Asare, many of it. Sure. Maybe I'm a petri be an uncle. Think about the son of Asare. Sign to be. Men make a catch and to be. Shy, deep in here. And Jeddy deserve the gourmet took off a petra big one to Mancasa. What's me? We can take it as 7. Let somebody ask me how many friends I'm a couple of class paying to some yatomana. No woman cash it is over in 4 years. There be a pumpkin. So she am not cast with such a man. The walk of Bodom with a autumn. In no, dear Penam's. Some kind of one, I said, the audience. And what the room country and Coborn and Nanny will be a man. It's in a pop on a train, a finacle, and whom it can't say when you give. That's on me. May not matter that. What? At the war bar. Now I also war bear man, I will never. I know that. Oh, fast and quick. Hey, hey, say I'm the audience. What's out to us? We are buying baby. Na dear Penna, no dear, no back up away, dear, no dear, Simon, and I will be catching it on. Oh, no, maybe she knew that's one time cost a back up. Back up on to me. The back up now to represent Madamfo a year. I thought I'm going to catch him. I would have forgotten you, dear. Bema, swap a dad and every. Now we'll come in so neat here. Would the charters are crowned who not in Fiona. I'll start damn Jimmy. What year you not see a come well, catch up some other catching. Things are what you shame with the year. Yea, may find show. The way you know, Mama. I say, I knew that come from conference, but should be before. Miss if I don't. Miss if I don't. Dear, Pacom over Namidi. Maybe Namidi, Missy, Yea, Bema. Let me tell you, Bema, Miss Winnie Moshe. The trim one here, Matua. The council me, Sans and Mr. Maffel Furo. It's a couple of Yea, Miss Coffin has them in petty. When you coffin yet, they say, woo, and what trim ye, I'm not take him. It's a brown. I take him when I out there. The customer says, I take him as I made it. I don't know house, then all the other day. Oh, you need to done in the hill. I'm black one summer. So, when you made it, no one. Yes, I'm not able to share. You back up. I get pen. But you probably Mamma needs a man. And then malaria catching. I read them and buy the dish. Mamma, dear. Mamma, dear. But you now when you probably know. Mamma, minium.
Adia pena. Mami. Mempa jeje me chinyi chan anya me. Wana anya nyemo a. Mami, me se me nyemo tom. Ah, me na akotutu ana ma hu dia ba kire me. Aba bi tan cha bo aba ni me bo. Wonyam. Ana wonya ba ma na. Wo furi ana na aka kire ne ta. Wonyam. Ha? Oji me nya kukodu aka kire onya ba ma cha wonyam. Na me a me wo anu me bi cha wa wo cha wonyam. Onya ba ma wonyam nyi cha ho dia ba. Wonyam wo dia ba obi tumi a dia ba na abo awo. Ha? Na ja me kana cha wonyam a. Ma che nyi cha wo. Enya ba yire. Ana agba akọfọ ebo ba chọrọ na ebo ba chọrọ ya ene yebehu Nya butre. onya wochora na anu hari Ono menu egogo zaniza. oyo konkon chanisa to woni na di nkomo oni na di nkomo ana na tutu abaka chira me aka da ka nyin chano ka mpete meti yana Mama menye ne sa. Se na me fa ho anwe. chichan ka be chuegu ana Da bi mami. na fi yana Maya, anya. Video me nyum che. Enyu obi a. Men cha burampa. Ana na cho obeto mo na enchare. Entu anu ana anya na nyincha. Enti mami hunu. Na anu me fa na hon Canada. Sa nyincha no a wa be nyincha wa. Na le ko kan wa cha buden den. Mami, Ya yo. oyo sa be fun so. Ajenti. Woni na di bu mensa. Enye ono a. Ana haya. Ha? Enya meja. Haya. Asare. Hai. Asare mami. Ai. Aja puni bana. Aden. Adia bana. Wo chicha wo chicha. Wo chicha. Adi chicho ya ni chikao. Ya di chicho ya ni chikao. Wo bi mi chacha wan yo makacha dia bana na gba pa die. Wo de chicha. Mama. Mama chai. Ha? Adia bana. Adi na wo ya cha. Ha? Makuda me chiwenu me chawo di okura. Nka bi hwe da. Enti ajecha ayi. Me ncha nku a obeto omonai. Ana ya tete me duma ni ebu me hucha me duma ni ebu me ehihwa ni ma me hihwa ah tete me di kwa kodi no ojo woni atale hwan opuni ba atale ni tufu ye tedi odo kwa yemu Maka. aje pana atale me yeye no ofia ha me panye ni mo chocho ma he wote me cha budo mpanye me limu no wano na me di ko juwa no wase kan yo fa to a obeto mo na wa to yin chen me ni ma cha di bia mama me chai Mami, bacho na we. hoye Yes. Mami, bacho de mu be din ko makaka. Mami, bacho e film ya sister what na mu. Mami hu oye din sana. Mami, yes mo yi. Ankopon ye ni bibi ako. Owo de enti odi me bedua efia no se mami. Me show bo. Say, the ocean can support my mouth now waiting. May I am an obvious. and you bodam won who bodam me here me fa adwene de ne ya pa bebere masete ne mu no obetena kan se hunu we de kire me boaten ani go nti me fa wo nsa me yam wahu Familiar sister what now? Familiar ba. Jankwasi asem na woto akeka no. Wo se dem ka kire no. Sofia. Bodam. Semeka me na boate me eni ho na ka me yese ba. Wo jade. E boate ma se na ositi ye na hwe wo. Na matamo awura me yam. Ye nka me yam kwa ba ya me ya. Awurade. Ni eku me ba de wa ya ma de o. Wa dibawu. Konu frema ne se me boate ma ni ho ti me fa ne nsa me yam. Ye nka me yam. Nka me sa mura. Wura gu me bokwa ye ma ko se wura me de nsa me yafunu. Abodam.